Oh, I doing some. Oh, sure. Oh, so I doing some. In tea, more sick, and I doing some. No one in Sessica, me young farmer. Ubechina bekan sama ya, in sama chance no mu. Beka chere me. Na no madum. Ma mfa ni, me di amount. Uja happy di bi. Ubetimi akọ. So, Mr. Wadaroma. Samuel name yeska. Fachame. Emfa na simbia so. Den a unu abema na leba no. Mr. Won sakra sika ni wie die. Wo hu se mi nua bema na ne ba no. Emra na wo hia sika no. Wotimi kai se wo papa na chima mienu kra ne me. Ene de wura fi yo. Ma me kan se mi ncho. Abofra twa kontomwa. On kan sem kese. Hwe. Sika wo hu. Umunaji a ya de ma wo. Wo sreji a ya de ma wo. Obetimi akọ. So, Mr. So the idea and penisi moja mood change you. So makaka sa fibi and chair. Mr. Pacham, I did you know book once. Mr. Emma went to tea and tell Mr. Wadaroma. Moja no more and quanin. We are there so as you can edit to Moja do. So, in Tiamwa, I will name Casa Papa say, and I beg you, Casa Fisaro. So, and the Abufuna by so. Fansami abofra said in the answer. And when you first say, we say, you in chat. I come at you with me. The corner winning. No, the rest. My to be a devil. Sika. Yeah. Yes, baby. Okay. Customer me, Manuguzu of the she said, Many are your boss. You want your mammy in Lucia. He said, the men found so. Men found shit to the new woody menu. Nanano, a show. Nanano, and your cassie. Woman in Guasian to me. Woman in Guasian come a cunha. It is so. It didn't see me so. The cunha, who fast so. Some million may if you don't want to test you, but now my way, dear. Never be a very bad. You want down my cow eating. Chill me. The good put in your way, yeah. I mean, I want to come and leave it. But I want. Therefore, we are one. Then Jim Crow, and you see. And family, I are and unwearing. Then ye are get to us that. Ye are money baby. But the soom, you call Pockesim, a quaya money. And some money, none of quay Pockesim. So, Obia, now we are man. After when see answering on another dear, that is a mission. I cannot go on the call. And for the quiet money and a buyer who sent it to me about who found me out. But the same journey and things. And so therefore, we are holding more. You are sick. The man why you done. Say only walk. So much mouse are conchia walking. Hope to him. Quia money. Nothing with a tunnel. Also soon. Nana do Amia. Omodamia, perhaps the baby I know what drew no. Then nothing that think of it in your sorry. And so Nana done. And I said that be a mechanic. Mr. Watson, and I only am your Smith and asked them. And when you never send me coming home,
Na me de ma ho ade beti honhom from ne honam from bia. Se me gye no nkwa. Ntama ne nya onwanwa bebre. Akofo wakasa. Wakasa mana kamakoma. Ebio meda wase. Yamu wade se de baako. Ebisa. Ye waye. Ebisa meda wase. Ye waye ma me ne busia. Se meda wase kwanso kwa. Mesiro. Ebia be pa na kwa utise. Ye mo wa. What is it? What is it? You will hear power person in your mouth. I shall not. Therefore, I must say, some na the end of you with the 3 years. And one and yen, and when I'm a comfort. therefore, Dear, one can send my nature on all from them. And so, dear, I said, that we meet him in power today. Don't possibly who can say, the near man away, dear. What can I make a matter? And me, the good dear, woman, dear, the better was in myself. The Mersona made a bar, the Musuti, myself. A down. therefore, so what can muscle That's it, but I'm not on your support? Jamwa, Papa, me and me 2 minutes are a different. You are seeing painful, see your way, Jino, on their tour. Your way, Chairman, so on a G. Acrabo. Me who say, saying, when I eat your oh, my bobo. Now, me if you na me who say, a yemi ba adom. What I ban in 10 minutes be deem common in the agro. Agro moody, no, a yemi fedodo. Munkomo no yana emi de. Emu me bano na toda na so aye din kakra de. Na ene me busa wasembi kamu no kura kire me. Empanyin si adwene onfiri esuo mu emeda ekomu kwa. Edi ntina ya ota bemben me banisa. Open adom mekanasiam. Operation se chirimu ye chire me. Papa, adom ya miyonko mekanasiam pa. Amintina ya na metabemben no. Ugasa oyonko a na ase wonsem no insisusu ye emame. Emari mfise koto ene fitu kokonyini omunyine efregusuam. Nenso omonsere afrikuru mu. Uye bema adom so yoba. Eba ne se na wosi open adamfo. Papa, adom de Odono. Uye bema, fonse si upo se abua koku na kasa. Bias o papa. Minyano se minene bo obra kwentu na nke be ku yema me. Ni bia me so bibu na maka chi no ade wada ide ana usuro me. Papa, enwanu aka no dono. Enwa na me maka no. Ma me ntin firi wa no na e bema, kasa. Papa me dono. Na tese. Me dono na tese minyano se mese so do afa. Kamene beji pa. Asemi ne pese woka. Ena so to dan bo edunya dan. Bema di omo ba na openu o so ba nesi ho. Na ne mbefa ho adwene. Na oba na ni gina na adakora nkomu bia na ni di. Dabi. Entiamo a na tie ni se okum akajawa na de yenkati kwan ya na okoni dim. Emia me ba. Item kasem de no emawa. Me shirawo. Nemum mintimi mfa no emawo kwa. Inse utui so hwe na ope me baba no a. Papa mani jino mo pa. Society de ni kona koye ahombo bia esefata ewo awaregie kwan so. Na mo fa me pemme. Papa me dashi pa. Adum de papa me se abre bia me ben adum bia na me ho ato me minim de ewo no ho. Se me so ade so bi kura me ne bon so sie pe papa. Na de so ni nyina yira. Na okuma dwo. Na me kuma dwo me papa. Anyway, we yodokan. Mita wachi. You are simply for see obi a watenase amane sia pro kaso be mani tinwefu enyina tinye. De odi sikan woni yem no kaso be woni sirimu sikan enyina tinye. Menya kase mita wachi no, mita wachi. Me de me ba no ebe ma wo na wo ware no. Na se obekwa ko ware ano de. Ebi nsida.
Kucha man so we jani kwa sa Cindy no ka sa betri o me woni fiti no fa ne ma dabi timisrew asma mi no wakin en kam no nko etiri Mate. ko na ko ya hoboa na emni pem no be pem mi sa bo udwan Mate. me da santia mo Ene meshi. mate ntia mo a Papa. o ho brasi nko enti me pe wase mpa ntia mo mpanyifo ne ka o masembi so nipa bi wase kwade ka beifo onwe no wo no ka patam mi wura me se eye wa wuni esu kwa wo gba o se me kan che o se eni mo wa hye no na asase ya ntan wa tin bia ma ne se onua me wo so no ma ni nya so mfa so na so se bi buru ono so na bi fa nche na bi pipi na ni age ho a mi wura be je di se o da asase ma na o jo pepe wa do fa wi Sɛ minim deɛ ɔtumi yɛ. Ɔyɛ brɛfoɔ. Hey! Sɛ bi nipa saa no, ho amoa no a. Ɛnyɛ. Nyinaa mu so ɛda wase. mi wura me so da Pa ne ayi pa wode ma me. Oh. Kwa de ndwuma me sɛ deɛ woka no. ni kwa no ana ni o se o ma asase da o na o ma no kwa ho kire abra kuafo okuri no Ɔyɛ pa. Na wohwɛ. yes yes Na wɔte. yeah Ɛyɛ me nua amaya. wow Mafio Jase wo me o maka wu asɛm. yes o ke o ni wa Sana say no wɔyɛ adoma ne ho atɔ no ma na tie. Hey! Mi wura aboa. Jase. O je na o twa mi ense ndira mkɔ hwɛ no anu na. Makɔ wɔ ne yɛ makɔ de mani kɔ twɛ wo sɛ wɔyi akɔkɔhwɛ. A me nua yi. Ne wato. Ne ho Ah, e bro no nkoma ase. Abosun dia sɛ twɛ kunu wo hia yɛ dam ase. Mi wura. Aseda so nkan. Aseda nkan o ma akɔ. Nanso, madawa ase die. Bedi mani bɛkɔ akɔhwɛ no nsa. me se. Hey! Amaya wɔtie si pra kopra. Me dwene ho a. Nti ase. Ni ba wo a wo nua mi a. Mia me nua me. Da kyɛ na mi a. Da kyɛ. Bɛbɛ sɛ bedi mani kɔhwɛ ba. Kwanda ho. O ni fie wa. Ɔwɔ ne fie wa. Why? Mi wura. Ni ba te si a. Me wɔ ha. Mansa ma. Na ba ase. Mate. Jase. Ami awon atɔ. Ne ho atɔ no. Mase ho atɔ no. Ah, tabi fo wa. Ate dele. Yeah! Na me ba. Mate a. Hwɛ no wanti ahwɛ o. Mi wura se. Hwɛ yɛ ahwɛ fam. Me hwɛ na ba te si a. Ami ya. Mi wura. Me hwɛ ami ya ba. Hwɛ ne bra. Ase ne ho atɔ. Ne ho atɔ no hwɛ ne bra. Hwɛ na ba why? Hey! Yeah, na ami ya. Jase. Ɔna no. Damasi. Oh! Hey!
And then I'm something. I'm sorry. Sara yade eba dakoro nanso de mere ne nna na eko na de yesre na nanom se ahoto a wanya nya ahotopre ko na nya ahoto ase kotwetwe ha woni amanye bia de aba nya ho ye na nanom ayebi na obetena sika me tira sa ye de me be hwel yo me be hwel o se me ko na me ko pe ensefo bi be yi apa ye mana nanom sa pepepe de mro se gufo mana sa pia wa ya de unwato la duwa hoye ogwa ayo ya no achi na no padama unwato imechi na ma eh ene ya na hoto wana na nzande oh nana senu le kakra mo ya de ni ye usesa na uto ho na ahampa so nipa na ma na bibi ye use kakra bi pe no wa ka wo mate ene meko nya okwan kakra obane ya na no mate ese menu wa tu ni nyina na ya don pre ada kwa ena padi what then ene mate then adi na mate de ma betena se yenum bi na se bi penisi 2020 yenum sa no ne e fa bien unya so so mombi ma wate mombi ya ma honya ma enya ha kakra ma me kakase no ada aha obeje bi se ene na mama no sa nwie no ma dum mi asa do piao da sa na sa de yenye sa mi agi mu ye resa ne fa adwene asema ma kene no asema koma wo de wo sa che de ne ba na sa pa foti na wo che yen san emi di sem na aba no ene na si ene nti se me fa mo ho kakra ense ye ma ai membi o so de tro se ma wo sa nananom monye sa nanam pontua monye sa na so ko monye sa na ko brante monye sa ya bon kwaso muti na ti ba bie ene me din sare sa galensa ene me bu sa de be ka tiro nya sa fiti ase ene na nam suro wa se do ya adebu ha fo se de ye boto muti no adaka ni ya do pe manu aso ti ni isi abro yi tuma ko adom na magino ho akoni aba anopa wie nyimla na adwono na nanu mai tuma ko yi cheme ba ei ako ta haje isi adom na magino ho akoni aba akwa anopa wie nyimla eno ho kasa bebrebe no na nanu mai tuma ko yi ente ta so wo na una ti una uti sa asem no se fa ho kropo ne ne sanka di besi da kete kuri me se adum papa ayo pani sirbo opani am se ne suwa opani ya ti ne nte brigi me pese beye adum wa di bia o twen opani sirbo atiasie sa fi do tomato eti mbaye ne ba adum wa die my uncle for munim, the Madonna Montu. Meet me fancy me. I didn't tell my friend say, the Diablo, you twins house. As I say, yeah, and maybe a club. It's also near Mount and crap yao. Hey, where do? Play a band the same, and I was
aseɛ paa na mu nyansa menim adeɛ a pɛne sɛ bɔ hu me ho na sɛ mempɛne sɛ woyɛ obi die yie no na wofo die yie mesrɛ mo mommɔ me kyi dɔm santeɛ ɛberɛ no adu no mehia mo hoɔden mfa kyɛ koraa yɛka wɔkyi ɛberɛ bi a mɛfrɛ mu biara no yɛdɔmprɛ mesrɛ mo ma mo sisi ma so mommoa me na wo nua baabi a ɛkra kɔ no ntɔkwa no mako a akasi ma na awie pɛ yɔ akasi ma yɛdɔmprɛ kɔfa ɛnan sa bɛka ho ase ɛne yɛbɛdi nsa wasika ɛde sɛ bɔ sɛ ɔbɔ ɛho ka ɔfa ɛho ka ɛne nenum ɛne sɛ bɔ yɛwe nsa awɔhɔba a yɛwe nsa ɛyɛ ne bi da wanka sɛ wɔne bi a wɔwe nsa owurɛ kɔ a ɔwe nsa da bɛpɛ na ɔnom nsa de biela da sɛ ade akyeme ma we nsa na wokɔ so yɛmɔ ɔtase Mama tell me I do have to. na tell me na mo do ho yɛ pa na wo so ɛ ida no wase Adasa. na tell me Nana no se konsama. okay Nana no se konsama no. we de esi na no mo ka so won te da etirufo waro mo tirim ekasa meme ni we o na mo ne mbotom sɛ me antɔbro obi de tɔ ma no mo wo obi na ɛsɛ me wo sere wa so afọ wa ko sɛ ne ye Ada ke ke konsama no. no me do Adasa. Nana tell me Watching. you go to Yes. Nana sama no. you do be ano Eh. you know who you ti nie na wo tuma no kwa sɛn Oh, that one be ameno. Oh, me shira mo. oh eno mesro man kura du fa ho be pete yo me abɛsa Eh, ɛfiri ɛkɔ asɛ so ɔnom kura du Ah. na ɔkɔda ɛda ayi kwakuo ayi wɔ akum ana meka sɛ pete e yo nya ko Oni dem misimi ye. buma no sɛ no Ya me. Obo ame ko mi buy kind no. Mai. what's my brother Piao, rabo. Piao. ɔnom yɛ Oh, piao. Pase o da sobre. Amen. Nana, Mekankan ɛhyɛ ne ho bɔ sɛ aware yɛ bi a wɔyɛ nka me nware bi da. Ɛnam adwuma no a woyɛ mu. Nso mmerɛ kakra mu a metwi bɛn mu asɛ manya adwensakye. Adwen ɛsesa ɛwɔ saa bɔhyɛ no a mehyɛ ne ho. Nana, Amen. nti ɛyɛ sɛ mete wase yi a nya aware a wobɛware. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɔnyama mmisa wo na suman no ampene ama woanware nso so a na ɛno nso bɛyɛ no dɛn? Amen. Sumai no ampene ama maware a mede mbɔdua bɛto so na mama me nsa so. Nana, ɛyɛ sɛ bɛrima nti woagyae nana no masim saa. Amen. Ɛnyɛ bɛrima bi akeke. Bɛrima a medɔ no na wama masesa me bɔhyɛ nti ɛnyɛ bɛrima nti saa. Ɛnyɛ bɛrima bi akeke. Ɛsom bo ma me. Nana, ɔmma wo sɛ ɔnka me. Na nso metɔ wo.